Arefo papa bi a mo hwe free chichi ni menche ma munyina atena se makwaba e de mo ba NYANSAPO kasamfonyi so NYANSAPO na waje so e de amame se yesane ne badwemba e kwan so ya baba betena se mpanyin fa adwen mo fra mfa adwen atete se mafutu se mabakwasem di emudo a ekwa akire ya ne ntiase ne eden no eno ene yefa NYANSAPO aso na afi yesane ne badwen emba e kwan so yenko na yenkoma yabrewa okofo poma akwaba na yemamumehu de enne ewo honom Okofo ye mo akwa baba NYANSAPO so ya enyando na umpo muti sei nkopo adawroma me hweye ese de wodwono no abapa o nya asem ketewa arafo Okofo no oba panyin no nenne de ba ye de anu ohe papa ya tia nan na nanse na wiase nyansa nyina na okwabo anu ena odi gu kukuo mu se wode kwa akoto dua bi so na se wode kwhye so wocheche na wode bo nanim na ne ba ntekuma nso gina che no osra na ose papa nyansa na kase wa ha ade no de agya wachi wo se wode bo wachi na ade abo anim ena ogya abo fom ne nyansa to peti na obi anya bi asam na te se nie na ntekuma aya ananse ankasa asene mu ba wa ananse se mu ana achiri NYANSAPO adwene ane ase dabi we di asem we di be ba abrewa ho na waboa ne esane ne madwemba ekwan so enu nti ne nam tidimachie onse me kan wo kra ye wadwene mu bebiri ene ne yenko abrewa ho ne yenko ni nkodi nkoma oba apanyini wadaro mana de nam ni o so ananse nyanse wo wiase nyina na wo chechire ye de bo nanim gugukom so de kose dua so na so ntekuma na ogina baabi a wo chense wo so de bo na chi eye na sene mu bankasa na se ne nsem no etie pa mate yesi winimu a busa atie bisa nso ne agoro no na entekuma ankasa enye kwakuya nanse ne ba no ne yede ne ma no abayen abro chem na asem we de anu odin entekuma ne papa ede titiriku ntekuma papa de titiriku okay na ne maame ene tiremirekuku ne maame ne de tiremirekuku titiriku be ma ena ne maame ene tiremirekuku titiriku ene tiremirekuku ena wo ntekuma nti wadi titiriku ne ba no ha wode ne to no ho no ye fere ne tirikuma enye ntekuma da bi ade abrewa be kunyu arafo mo ba bi ade ne kaka ko sai radi angopo titiriku ani tiremirekuku ana awode yi tirikuma entinye ntekuma da bi yenkoi na owo ne ba no akola no ko nanim na akola no oyiwobi a wotumi hu se ne ba no nani afi obi hu ne de ne na oman no mu no so kwakuya nanse wani obi a nani ate a obi abu ne so ye NYANSAPO entitirikun na yire dwene ho se ye de tirikuma ekoma no ama watete no me fan se tirikuma eba kwakuya nanse ho no me fan se no obese me ba kofi me nana amane asen ya enti we bedru wa papa so de ba ye no waka che ne se ne ba nani ate nani afi se de akola ne sitie no we hu ne de enu nti no de na ebire kwakuya nanse no watoa no so ama adimu ne kwakuji akola na kwakuya nanse ya besi de yi omu obekọ na awotweda na nanka kwaku wo se o kira akwala no eduane ebi obeye asini ho ne ade no wa nche no na ye tiriku no tirikuma enti ne nanfo no mbeduru ho no na ahoboabo ho afi obekọ no ena wo be kira akwala eduane a yesi wo yisini ne na kwakuya nanse wo apemusa ebutu pataso eno wo asedua sisi ho enti ne wa me na yiyi mu aya ache se ode beye abumu
Kwaku kan kasa kon ase akora bi ede na brɛ me akora no de ni papa kora de ne bo si nani ate dada enti me ba manimu hei me be ye no nso hwe bi ahwe tirikuma bra papa so ani ate wo so yeso ani ate ye kwa asedua no na abese tirikuma gina hoko wasi yaja na me sa apim sa ebutu pata so onso yi ano sa wo so mo me nkwa kwada de na bra me no mu koya na odi asedua isi da so be ya tidua bomu kama tidua bomu ama mokwando no kofa apim no dua si so bo apesi kama odi si Kwaku Anansi Kwaku Anansi ba yi obeduru ye na akora yi kofa aduane BBC nani mo hwe ye kore nani ate ampa ubetime ne me atana fe na wotweda na twam na ye kwa adeduanan Kwaku se na yonkufu ya ba ye ko se tekuma wasi eja akora wi esi nani ate na wokura ye kwa abekwansa na abese ne me se ekowede ehyesu ye ni Kwaku Anansi momi enkwai akora yi obio ekowede ne nwoma na se enam na ehya ho no wo de be ya abekwa no rade yankopon ekowede no a ehyesu ye ni ne kire se baabi ensu eto a eso ne baka ne ho ne we de enam si o se de be ya abo ntimi mfa on se dua tia na da ne se ne ye de ahye ho ti abo bi enya baabi enyina na oyi okay siye se ne me se kowede a ehyesu ya no omi nkwai koya no kofa no hu ye ni kama odi chima be kwan bi si Kwaku wu fufu yotun we de me hwe odi supekukura atum ni prekese demu netu bufa so Kwaku bae akore yi Kwaku wuro no hu wie ya akore ko peja bi si ni ni akowidi na wanu amena hunho kawure Kwaku tana ho akore die ye me se mede sumashia ena afi die wunya yesi ye no si akọ afi kontabuo ni ade ye beko na Kwaku ye no se tekuma ye ko nkatesa pa ye koro na wote sei wasi eja na me se menke ya manso a ehyefu ensu efu hanoa ye ko nkatesa no na wote sei na wote se menke ya emanso a ehye efu hanoa eno so kire sei se Kwaku ko afu mu no wo mutu menke oyi akese ye sepa nso no wode hye afu no hanoa kata so menke ya no ne ma enso enti wo nkate ye wo wode be ye nkate kwa ne menke fufu na esiri asikire nya no ye ko nkatesa no na wote sei wo se ne metese menke ya manso ehye afu hanoa menke ya manso ehye afu hanoa That can ye do afu no beduri ha ne kwaye ne wo ho no kwaye ne frene ha koya no se tete ko fa menke obaye be ye ne nkate kwayi ti se bibi na owo menke fufu yi Kwaku Anansi baye kuribisi ne ni akole wa ya de enti watete ne kwa nyina so wie afi ba se wo se wo do afu
na efuo na owo mu dɔɔye no Kwaku Anansi adɔ ne deɛ na Ntekuma so adɔ ne deɛ ehie dem na Ntekuma ekodua ne buro no na Anansi ka kyerɛ ne sɛ eburo sa woche na wudua ebo akɛseɛ paa Odi si gya so na wo kyese de wo kyenkyere na wo kyenkyere no na wudua na ebo akɛseɛ paa na osi agya saa wosia wosi enia meyɛ me die saa wosi wo ye ne saa wosi na agya na ade no ame wosi wo de akoda a wo yɛ ku afoforo wosi wo de ne yɛ fɛ kyesa ade no wusia ayɛ kama asemate enti Ntekuma echiye no a odi gu na piritwa mu no na koye nti wodua no wone Anansi nyina wo mu si ne mpoma se dua ni nyina wie na odi de wonche yesoso aka ono so hye baabi nti wosi poma no ha na wosi ha odi de yachi egu wo mu a na odi de yanchi ye egu no ye ne saa kusiye anadwe ne Kwaku Anansi kosa nchi wie ni nyina na odi bi si ni de no sori a wo wie odi me se Ntekuma nchi wie di eburu idi ensisi enti dri se ye kakra ne Kwaku si Ntekuma no wabure wakɔhwɛ Osinye jama kwa osi na afifi wasi afifiri fe ja se wo kan se bura ya chie de Anansi ebura ya chie de se wudua ne feni se Kuma ye hunyansa ache Anansi sa na me ka kire Kuma fe de Kwaku Anansi osi meburo na medua no ni mi kotutu egu nyefe na mache makudua kusa kutu die wadua ni nyina so die Ntekuma buru na si aye fe no wono ne de na nkokodua wa nche no chese ni fifi anya ne fe anya ne fe na we no se de si aye fe nkokodua ye nti waje atum so ampa ehwa na Kwaku we chie buru enyi chese Kuma so anka nche mo nkoye dem baby so anka nche so na eni nya so na so ni nya santie nche se me no ye kodua aya mpa nti se fifi na aye fa afi de Kwaku Anansi nchi wi Ntekuma mi kodua buro no so asehwe me se de mi si dua wasi o me no beko o de agya me hwe o de Kwaku dua buro nyina ya ye sekuru yifa ibi be na kakra ne Kwaku akɔhwe ne ntifiri Kwaku akɔhwe ne ntifiri aso de ututu a na akoro utu se wo hwe a na akoro na buro nyina pro Ntekuma na buro na midua ye no ni nyina pro wo se sa ade dua no wa nua ni yi ana ene se dua foforo ye ene se dua de ye nche ye afedi Ntekuma Ntekuma eba ne sei wo se wo share da sa menchi meburu na menkodua mechi ye no mi jade ye nchi ye kan ho minim se ja wonye papa ena ntine na me dua ne sinim ye no be de ya chi egu ha me de ye nchi ye egu ntina Ntekuma de odi aye mi mate afidi na Kwaku Anansi osi die Ntekuma wosi ayi ese me ye no nsohwe pa se die me kire no wahuna na kire ni nyansa se wahunu bi aka ne de ehunu se nso so de akosie no mehu ene Kwaku kofa akontoa na wosisa ne yemegum to wosisa ne yemegum wiye ye no na oye na adwense ode efuru dua wo ka kire Ntekuma se me nkogya me na me de ma ade ye kusie ti wodi na kiro ne ko ye na
odi kwesi no ena odi ade no sen ku ena eda na furuso ena wo fura saa be chese wo ye no nsohwe akire na de a wo ye no nsohwe enti wo fura ontimi na wasifo wo fura se de wo kwa na adwiri riri no abesifom ena tirikuma se yeja odi abo wani wi a wo fura wontimi mfure di tefa bo wachimi enhwe na ananse odi bo nichi o kono su nyansa me kire wo no wa pass ni ujai ade no be hwe fom a konto ame pae enti teacher ni a wa kire akoda ade na wo ye no nsohwe eni saa ade no a kwakua nanse odi ntikuma kogine dua na se a odi ye ne saa na ese enye nyansa ana nanse chichiri wiase nyina so odi kosie on pese obi abenya binti David na emom no akwan ya de ba sa won titi kuma no na wo titi no awie no pese hu se ampa titi ode ne fa mu no waben obetimi yatwa enu nti na otu sa na mo yi otu sa na mo no se mi nkogya me na mefama de nkwesi to enu no su wa pass titi kuma nso wa me hu se enye ne papa eni ananse David titi kuma papa din na se asisu bi mbi e fre ni titiriku ene o maame no nso din ne maame so de tirimiri-kuku na maame nkire wo saa nkorofo yi titiriku no ye ade bi a tete no a na kwaye wo ho no ayete se ade bi a ya nwono se akuaba bi ne ya nwono na esi adukurum enti ne ye tempani frɛ no kwaame no esi adukurum ko huna ya nwono ne te se nipa nso nye obi a na nwono ye na bi wo ho ane aye che na esi na nyi bi so ho kra na aye ade te se de ade ibu ni ti no Chiremire-kuku no wono na mpanyine to dwom se ma ye chiremire-kuku ni bewu a mesi adwiri chiremire-kuku bewu a mesi adwiri ya ka ne gemire-kuku ye chiremire-kuku eje eni no wa mi bewu a mi ni mo chiremire-kuku bewu a mesi adwiri eje okay wono na wopu hori esie esie free sibire no ni ade na ya na ehuru po tuitu ahonsa wo wu a na sie na dwiri se chiremire-kuku no wu wo ebon no mu a esie no na adwiri ebi so ho kra ba bia wo no na moa no wo firi ho na ni wakọ chefufuru ni sie no ahoho de saa na timi firi mmiri na enkankanom ne mmoa ni nyina no chiremire-kuku na wu wo ona ye panyina otua wo ma no ono wu enti kwa mna no ayi no titiriku wu ye no ena na yiri chiremire-kuku wo hohore na ayi di si ho se yesi atu obi na so ni yaye na ayi yaye ni dua ye fire na sempu ni yiri si yaye ni nipa seso efiso se obekọ na obi na na bia yaye ni honni na siso no yo yaye ni honni ane ni nsu enseso efiso na usi edukurum abirwa yeda se awien isi ensia wa titiriku ani chiremire-kuku eni wo mu ba no so de tirikuma abirwa enti se tirikuma yi wono no wanya ananse papa wono a wanya ananse na wono ni mu eware che ananse ya na wono so wono na muire mu ho abirwa yeda se oye nsebone pa se tirikuma no ha adwene wuire arofo na che se eno so ho adesua no ye ni anaye nim se eye tirikuma ni di no de mom ye fere entekuma no afi de mohu ye ni anaye so ye adwen se entekuma ni di ankasa ani tirikuma
ni papa ni ananse no afa de yehu se eye titirikuma titirikumom eba no aye bema na ne maame nso aye tiremre kuku wono nso na eye ne maame no na se one ananse ni twaka bia eye ntete ene ye de ne koye school se wonko no wonko dia de suade mfemfiri ho ayefo meka kire mo se yen ya sa asoroboa nyansapo sa wo de wo ho boye ne a wokotokora nka soro da se ba abakwasem atetesem afutusem ene ensem a emudo a yese wo hia obi oye badwemba ene betimi esane no eyeye na so na wo de basa fa besi na fama yen de basa nso na wonte yeye nka wo de ya atedi na twen kopim se ye bepie na ye de ensem na nkasa de pomasi brede bebrem ye da mase e wa adesua we nso ye fam nsia ne yenye ne kajabi daachi bia no ye beto aso ye mamu nyina mo ene hwamidi ene yebusia pani owusu adiomi Adenti ni ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bia si kuro ni mu awase wadoresa Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode brensi am wa otua ne nsem mojabimo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa Mada woro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam The papa ne honhon hia na America sa Sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame Sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya